adofo me mo bibia akwaba e de ba emergency Ghana TV eso enenso ya sanso ba bedi ehemu e wa ha biem enenso enkomo wo honom na enenkomo e wo honom no ene se ye nua ba bi di na sema ba beda ma me bene wa e wo Nhyira FM na ne sem a wo de etudwa ene se okokohia ba ma bi ene ne fanyi nse nyame ya adom eso na asomdwe mu na efi ne nyinsem mu e be pie na wo mu na nya de ba ma no kaprempo a support no ama sese me no kase ye ka etwa ne ho ahia no ya kase ye keka bom atete bia firi mu akeka bia aye abusua enye kaketoa enu nti ode asemi ababeda ma me bene wa se omomo no nka bi ma no monto nsan frɛ be mai na sempo ono ne ntena bi ma ka na etwa ne ho ahia no oma metuatua emfama no nafe obi amfa na somdwe enko na abusua nsam no pi eno di eto ye enko ne enko do mu nsuko ye enko tie mu nafe ye ba na wadwe nkyira wo na de to comment section honom e de ama message so be like video no wa share nafe nso wa subscribe ye ntwa ye ho sima ni enko ne enko tie nua bayi enu mu nsem embra sisia Vivian. Everyone I'm there do buy. So every dem ba ha boni bi enim. Okay. Me be otimis ni papa me ne time last year November ni 3 years. Come back so na share no ansa ne betene. Pacho me ni ne ase ye nyina wa agogo. Okay. He fa agogo. Asante achimo agogo. Ti me di papa ne be you dey na odiala. Be ma ne obade ye hia be ma na de to obe nso be so ne tena ho no. Okay. Na me ne tena ho nti me ne tena ho me fa se 1 year na nyinsem baaye. Ti nyinsem ba na me face problems kakra wo na wo ma na se me hu moja kakra nti me ka che boy ni se na me hu. Na owo no me bo o de awade asem ana person no de to wani me mu de hin. So na me tena ho na no ne ga bi wo baaye nipa na free mu. Wo okay. Nti ma me bisa ni sisters bi no mo so kan no kore se ana mso na me kuta akwala ba akwa ni papa nso free mu. Nti me kan nyina kire no nti tama nyinsem baaye no na se woman na me bleed kakaka nti me ka che ne se na esi nti woman me sika na me fa nko hospital me kan oso oni bi ya de ne yem sa ba se 1 week ti ni sister pani bi wo mu fe na me de to ni sister nenim se na esi mo ma jakra no me judo wa kwa abontin o maka me kan boy ni mfi mi ti no so koye adwuma wo ba bi na friend sister so ma me 1.5 na me fa nko hospital ya kase kakra na ko ye no mo se ye bi ya ba se so bububu ta se me pe abibiduro ye na me ba fi nti me ba fi ni so na ne da so ye me saa ma me saa bo na ma ne me kan wa mfi mi te ma me de koto ne sofo anim ama ne sofo ba fi ne be kasa ye na me bisa ni scan so a o so oni bi saa nti ni nyina me ya me boni sisters mama ne se kwan se na boy no e de me fa so kan o mo so me be frɛ no o ko mo so me be frɛ no te wo mu ana me bo me de ko ne sofo no ho no mo no ana sofo ne e be kan Africa de na on kasa me ho na o bisa ni scan so no ya na o de so mana kata so wate wuti ya no dada ni ti ha wonim so obenum no fo no wan kan ntem fa kata no fo nti yanko me de ko to so fo ne ma so fo ne ba wan be kasa no say baby obenya shop money 20 cedis amame nti no enya adwuma bi o filling station na sa time ani akwa mebo bi entuma ne mu say na fa yes de odi gu kan na yanko so for ne ba no no say baby obenya 20 cedis amame ansa na nyin say ne be fa ne mam na omunye no ejenema ayima me wan na wala misi la besin akwa bi obeba bi obey to bom you go okay fantoma ne kana misrew na ode ode ntoma ye de aha yeah fane cheche ne chef amajumani na ka ho ya kwa fo ne nyamba no hono mo ne ebi wa ha ebi wa da me kono ne ebi wa na o wiska no mama me bi ebi won so me bisa na ebi hye ne botom ko se nya ne de obi dia me kan o mama te ebi wa na boni sister ba akwa amane ti sister ne be kasa ebi wa ha no wa pushi bi ato me phone so amame ekwe se sofo ne de ba hono mo akire no nti ubisa ne sika madam kasa obetu amount ma me block no kra na me se me mpe nenum kasa kra ti ekwe se me ditu me tuba pete nsanti me ba pete nsan no so wanya adwuma wa akra okwa akra no kra no me ana me sama ne sika e de fe koye me ba na o ma usika ne di okwa da ho na o da o ma usika enye de bia na se na okwa ne nchen akesande se wo mo a me kɔ no ho aha nti ebi wɔ ha me kɔ a ɔma me sika ebi wɔ nso ya no ma usɛn ebi wɔ ha 30 cedis no ya ma me ebi wɔ nso 20 cedis ɔyɛ ɔso oni sika wɔ no ho na me de da ma jeni sa ena wa fo kɔda nkɔfo achiji 100 200 me ye ɔyɛ no so wɔnya adwuma bi wɔ mampɔn kɔ akɔye
nti okoye nyina frɛ me sɛ na me so awa ogu nyina no ase na adwuma asɛm no nyɛ yi nti no ebu a metimi no aduana na me de akɔma no ebu a metimi frɛ no sɛ wadidi ɔso ni de na me so ebi ama yɛ aduana me baba no de sɛ amo fɛ na mankwa wa mo na fɛ na mankwa ni din de mankwa afɛ na okasa ha nti me no aduana kɔma nti de me de aduana no kɔma no sɛ ɔne ne master ɔkyerɛ na adwuma no ɛbɛba ne dɛm abɛyɛ ade anadwo 1 o'clock nti ɔsɛ me nkɔ fie na me sɛ ti 1 o'clock nsɛ me no na ti dan ni mu a ana o master no ba mo bɛyɛ ade kɔ na ɔbɛpam me afi dan ni mu ti me de ɔka sɛ na agya me san da me de aduane so na me dan ni me ni kɔ nti me kɔ na me fa ne master no obi sa ne sɛ makɔ nipa so me so na me kɔ yɛ no sɛ ɔne ɛbɔ 1 o'clock ɔne ne bɛyɛ ade wɔ dem na ne master sɛ abɛmo ne kasa wɔn ka no kɔ na me kɔ me hu no na wɔtwe me no kura atwam ti me de ɔyɛ sa no ma block ne bi sɛ ɔkɔ ka kasa ɔbɛka kyerɛ wɔ no na ma block ne sɛ me mpɛ na no kasa kura atie ntaja wo mu na onya adwuma bi filling station adwuma wa agogo te no kwa na me bisa ne sika na ɔso ni bi wɔ hɔ na obi ka kyerɛ me sɛ ɔne obi yɛ adwuma filling station te da na me call ne boss no hɔ sɛ boy ne me ne nyim so kwan sɛ na ɔde me fa so ti me kan pɛ na boss ne sɛ me kɔ hɔ Tuesday nti Friday no boss ne sɛ boy ne ka kyerɛ ne sɛ ɔne mma mienu nyim na ba ko sɛ opesika totɔ awɔ ho niema nti ɔsrɛ ne boss no ɔmfa ne bosumi sika ma no na ɔmfa nkɔma saa ɔba no ɔno amankwa na ne ka kyerɛ ne boss ɔne ma mienu na nyem nti ne boss ne no sɛ na abɛmo a wadwuma sɛ mo nya yi die ɛda na ne ma mienu anyem nti ne boss nse na bosumi nya nso nti ɔma ne sika 2000 so ɔnkyɛ ma yɛ ma ne mienu nti wan si di kra wa ama me nti yɛkɔ na ne boss ne ka na me si da bi ɔno ɔba bi anyɛ me ano ne menyem na ne boss ne si da bi no si nipa ne yɛ hɔhɔ ofura agugu akura na si hɔ ne mu bi the boss no kai me ne papa nua bi kwa me papa nua se ade abemwa na asem be no person ka ne sa na me se ti ye free papa no ha na me free ni nua ba ako omu ka echi na me ka ne sister Mary ya makọ onua no master no asem se na ye de waka na ntampa so onua no obi fufuro nyem ti me ka na ni nua no se enti sa na danfo bi na ba ne nchan so gen kra ba hawa na me se ne se ye kwa papa ne so ne ma mi no nyem na wo de na ehia wa na wo papa se wo so ba fufuro de ka me de na se me de me nim na me nim bibia se enti ye kwa ne boss ne ka so wa ma ne ska na mche se na wo pese wo hunu se ampa se oba fufuro bi ka ho ana wo hwe no ana na wo de wo dwene ho me na hwe na se na fia no mfi mi no ana anya ne boss no san ka me na me nim se ni obi nyem nti ne boss ne ye no se me nkɔ na nume boy ne bɛba adwuma ɔba frɛ me na boy ne so ne obi san se sika no ɔde ma no ye ne den nti ne ye kɔ ya nume no me kwa me di kan wɔ hɔ gya no nti ɔba na ne boss bi san ne se ɛnyɛ na ɔde tu n'ani so ɔne ma mi no nyima ɔde sika se ma no na sika no ɔye ne die na ɔte hɔ ana ne boss ne se nti sister we wa ama ne bi ɔse de bi na ne boss ne se ɔse sister wa bu ne kwasea na do family akwan so a ɔho bɛ kyerɛ ɔpɛnte nam so ma fa ne ka kyerɛ ne se ne atwe aduro bi ama me se me nkɔtɔ akwa no monfa ne lamisi monfa ne nkɔ ama abaya no wɔ fɔmo na onpa drink bi man no nti ne master ne no say wabu me kwase apa na ade no this kan man no wantimi ama me wan si di kra na oye nipa bonini nti ne atwe aduro bi ama me se me nkɔtɔ na me de kyerɛ ne boss no na ne boss no ga so nkɔ cashier no nkɔ dis kama na me fa nkɔtɔ aduro nti ɔkɔ na ɔgye 300 ede ma me nti ɔdis kan ma me ne aduro na me de be kyerɛ me bibia so ye bibia me boni sister mama ne se me pa dance nti me de aduro ni be kyerɛ ni nua ba ko se aduro we no makɔ me kɔtɔ me de ni ehun receipt ni be kyerɛ onua no timi ya ende ewo mu saa ma me bi o ka che me se ne wo fa bi se opɛ ma penfo card o be se oboa ni ntia se me da penfo card ne ba na me se na wo fa pɛ se oboa wa penfo card de o de ye de me ka de ano ntia se ma mfa ma no na se me wo na wa nhwɛ me a me hwɛ me ho na se me busuafo be hwɛ akwala na me se we nya asɛm a ɛwo so ne me kente no nhyɛ me ne wo fa no na me nkɔ ne wo fa no nkɔ bisa no na me kan ya wa mfi nti da na me bisa ya na obi kyɛ me ne wo fa no na me kɔe na wono nso no kyerɛ sɛ bibia obati bia no akobisa wokɔ filling station ne boss one na boss ka kyerɛ sɛ wɔne ma mienu na nyem ana wo ba ye na aso kobisa sɛ oba ba ko no aye kan kwa ye hwan na afre ni sister sɛ nsoso wasa akɔ hwɛ ne wo fa kro kobisa nso wɔne ba be foka me nimisa do nipa no tie nti ɛwɔ sɛ me bisa sɛ ade na etisa na sɛ ntisa me kobisa ne wo fa no ana so no ko nimisa boy ne ni obi nyem ana de me de metwa ɛho asɛm so ekwesi se me de tia no ma nti me ya wo no na me nyin sense madam na se esubububu nti ma me tam pa ho kwa anim pa nti me ya na me de ato e anim se me bia me pesika to ton kwala ho ne ma me ka o se oni bi wo me fe no pa no mfa ai o ma say tu nti na me fra no mfa nti me bia wo na me de to me papa anim se ongaja boy ne se me tam aso nti o ma me sika to awo ho ne ma o ka che me papa se papa nka nche me se no kwa ba akopɛ
mempe besia fa ntoto na me wuwie ka bia mabu firi me nyinsen ho no obetua ana papa so ka sa ache na me sisi hin na me kwa peska akototo sa anya me ntimi dem papa kan ma nka ho hwe nte da me frɛ boy na me su na me sisi nti uma me sika kwato me ho ne ma sɛ me tu ono me ho na mo ya me ya usu sɛ me ra ho nti usu sɛ na me ne ka sɛ na sɛ me ra ho nti me frɛ no phone so me ka che no ono bisa me sa de me su ana ana me sisi nti o ma me sika kwato nkwala ho ne ma o ka je me sɛ no kwa ba akopɛ me mpa besia ento to me wuwi a eka bia ma bo firi me nyinso no betua madam ampa me so bebi a me ba na me nim obi a wonti madam fu bi ana me ka che no no so di me nim kwa de gi niema ni bi ma me ti kwa de gi niema ni bi ma me ja me de ko wuwi ti me wuwi kwa na me se me nkasa no se boa ma boa boa ni kwa me de na fa so still na wo san sa ade no ana ni sister ba ka dem so de nya hwi me ni bibia mfi me mu se me ye den a ma wo nti me ye na me se ani se me kosama no court nti papa bi e wo ye ho no ma me de number no ma no frɛ boy ni se ade na oba anyim na ode ne fa sa kwan wi so ka je papa ni se owu obi a wanyima manyin se ne twem 9 months nti se me ho kyere me ame nka no kwese me ho kyere me no moa me owo ye no owo ye me nyim no nti papa ni ka kyere ni se sister yesu hwe nkyere se onyim ana papa so kan sem beble nti papa ni ka kyere se boy no enya ade a adwempa wo ni tim no oba wo fu ayi se ya still no se onyim ne de enima sem bia be kan to de bompa wo wie na ekwan bia ade ne be fa so no na ode nafa ekwan wo wie watete meko de pacho de bi ka na me ne ntina hokora bi enti me wo wie woni ne nhia na bi enti ne kwa ne se de enti na ba kwa ne se madam me kwa asori me frɛ ne ka che ne se ne be ka 2 weeks me ka che se me kwa asori o ma miskan tata de ma akola no me kan o si oni bi wo ho obema ni nua bi abegya na me se me hia se ni nua bi abedi mechi ana me ba pretension so na maami bia me gine ho no mu aduro oni se oje me 500 me frɛ me bra na me bra ma me sika koy eje aduro no oso wuwi ade so obeda na se 200 kusua create me ensa ni nyina maka kyerɛ no wanfi nti akora na tale ni se me ka kyerɛ no wanfi madam me bɔ besia o MTN fo na me de ko tale ni ma akora ne enempa boa ene ehun yi 200 cedi se beto ni nti bosome so no de misika send me a na me de number foforo ama so fa nto so na number we me de ka wo so tin so a scan enso me tena no ka tell me say da benenti obe send this ka go obi phones na me de ka ya me ntia ano ka sa aka sa na che na me se me da na se nti de me ko de je no ho ne ma so ma me madam for ne pressure sa ma say o so de madam for ne kokko titi Friday e ba ni 3 weeks me kwa go de ko to boy ne ma me enim se madam ne so le odi me abegu mani mu ase wo kuro no ma nya sem keto me kan so ane ba ne nka hwe tada me na me se wo ye ni paboni na wa adwen se sika no tuya na wuntia nka yo bi anka bosumi bi ade ma 500 kra na me fa nkote so ka che me se me nwin se osole odidi ena nya me nkwan so no ne me awo enti ne kra ne se se me ka na me de wo hono no o de ontua me kama me no nko ne baby me ni asem bi e ka ne yesen e ka ne de eno achocho no ana fa me na me mu bo so wo ba ne yesisua na wo su e double page ane na me nyanwie ya ta me koye nyine no ma me to nyina me so de otenti ma na surprises en hihye ho ma me okay enti me so ma pemfo nyina gather here na ye twa de we delivery why na try wa wonsa no ni ai ane kan try wa wonsa no de ampa cho kan start free roll na pe ba won fa so won no actually na me kwade de meje baby bath baako na omo big size ne so baako na meje umbrella ni total of omo na meje enkwala so sapo o je de meti umbrella baako umbrella no de de chiniya de di sin kwala so okay na meje no so baako na meje enkwala sapo so baako na enkwala ache na meje parazo ene de to ne enkwala ne ma ye ko wa ye de ko no mo ntare no fana bra na kwa ndo be ya no be monim se de sikwa kwa akoda peto fitu na no mu a wa fa ma no ha osuka krano wejo ay wa ah to ba ko na me he ay mami bobo ni ma no so na say my bad time what je no so ampene ne pa ba ya na mejo ai me person ka total e kan ma me be ma no de say actually amankwa de Richard amankwa sa boni de na chia no
Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Apumuye. Hello. Yes, good afternoon. My good afternoon, Apumuye. Call. Nipa to meet you. Pacho me de wa ba hanum se wa kana me de na me de ato ani ma de akoto ma me ni na omo nka ho hwe se nipa ne e ma me pressure science me de wa ba hanum se omo frɛ Odi ato ma me ni ma me mo anka ho hwe. Omo ka kire me. Nipa so tie, me bisa wasemu. Wodi koto ma me ni na sem be ni ma me ka kire. O ma me ka sense me ka se nipa na hye. O ka se me pese o kan se me. Me call me ka kire se nipa na hye me na wotwe na ma me se me ma na wotwe ne nso na wotwe nso obi anka hwe nkire me. Na wotwe nso no bisa obi. Ana so akoma me no say bi ama me pa cho. Bi si no de say ba number be na me fa obi. Nipa ne hantin wo bisa obi bi. Wo bisa obi bi. Nyanka sakura me no kasa kura no. Last time on me kasa e dey be. What the man black me friend wa on fan ko. What the man ko say one me say you no do so for. Omoje wo phone no. Dey now call no one day then utimi friend. Say me call na o say scan na me there's no team friend taka ka fi me da ko to ma me to bi an ka listen entino dey now call ya say fa say ni pando ko to say dey no enye wa online no the friend me sister ka kire no so dey phone wa me dey say phone system bona ma me phone ma e no the friend me ma me e ka kire no am friend phone so me akwara na ibre me ma me no mo do wa ma from ma me wo phone so one free catch you catch you me one free me wo phone so an kan chen so da akwara na ibre o me say nipa ni so ojini no la the friend me buta one friend na so ojimi ato enya phone na me je e de friend na phone say phone na we hin phone na wo nipa na me je so on me fan frɛ na me je frɛ say phone na we hin fa it's starting from the beginning no o frɛ me ka tell me say nipa na fine o say nipa na see you phone enti me number ni utri mu a o betimi afrɛ me but o call Mr. so anyimadu MP Central you know as anti atma you know but ndie utimi bubo me number ma no friend na me o pa sa o beje phone na o kan wa bon wasem papa want to say mama me pa cho ye wonu ma sha obe yin se ni na wo yi mama me pa cho ai na ada yin se ni mu ensmp my korea say opanyina ne ye adwuma filling station krama osika say Farmer obey who go cast a woman yemianu 2000 uji no emu one city cry one farmer obey mama me ba kwa do do mama let me meet you emu obo mama chi mama mama no see e wa hene na so ma no me so me ya mo kwa brother ni di kan frɛ no ade yo wa e se ya na mo pese ni pa stress kata ebri brother ni di kan frɛ no o ka asa mo the time na ye adwuma na me se mi no obi na ye adwuma ni pa so the time na ye adwuma e di that time be friend e am bufi ye busy and they say hold it if so say because of an inchi because say me lose job na na e ka ka no je chinye wo phone ho and afo ben na the friend ade na me de na me kan de wontie mama listen the lady who is there no photo nche ni program before neti enya time mrese minya botre mu kasa but we didn't working hours no ma no kre ba ko pe se wetinya ka de wo man bia e bia bo se no se me no kasa kwa mi ba be tuka and because of we nti se be me se dia munye mu adwuma ba me so nya me ye no eno so mpo na be bia be bo amasra akwala na yo kan no ana se do expect manya dia ma 5 to 7 minutes ye ni nkomo we na me ma oda na bra say was just a pa say me dey ba ho de me pa cho me ntimi ka say o ma me da ma ba ho na onu madwuma we be ka say ma wa ma me tesi bia say me mfa mbra ho ana I'm not talking at you me say sano o say oni be ka say bia say ne o ma me da say me mfa mbra ho no o be ka onu madwuma we be ka say ma na tie ase say because of say bia something say ne happen to you there I've given you 2-3 days go and solve your problem Bank ma wo hefa mama me ye driver ni wo yare ya ba adwuma wa fo bi bare na wo ama ho nsam kan ye ho o nhwe nka me frɛ wa na me ye adwuma na me nya ho ne wo kasa me ni hawa si fire de e ko cheche ni nsem kire nkrofo
ene de si ano before say baby a metimi akire mu akire mo ate ase no working hours say dem so mu use working hours me so mu use working hours me say ene de say working hours no person midnight free call na be frame akire me ana anaju da si omo no a wapon no ana be frame akire me akire me ana obi de na sama ba ya frame de wo no ka na jai na me na working hours ana me so working hours and on FIFA anu dia we driver ni na se wakofo bi ba asem no hye ne so wantimi wo de aba ma frɛw me ne wo kasa kra ni 3 minutes ana me ye adwuma na me ye adwuma what is this there wase kana wabɔ no wɔgye wutua na wuntua ma bi zare to di kan asem ba me na kan o de kwa to pan ni komponi da lawyer na ni no me ka se nyanka sa me ne ma me di kan di wo nkomo dada ka last month or so enka ye ba nkwampo na se betua ni na ye se ba chi ba wu wo bo mu won ti ni ne do baba wonu wo ye onya botre enye seconds minim do tunefo wo se do kwa ha ena me se ba bi o se so de me koma na otoro no because ka wo e bi ni pa kro no kwa wo de ne ka no wo jojo no ti so bi e se ne waka bi e se 4000 a mani bi nkwate so na de bia enne ekina ensa ne ho ba hehine no dabe na mudi bi ko kan nyina yese ma me pacho enema na ekodi ende 1005 na the hospital de ne dem de ko edu ma me to nyina yese pacho ni nyina be si 5000 papa what's 5000 ne da ho eya ka beto wachi hello me say what's wakika ni nyina abomu a 5,000 Ghana cedis. What's in the say? Mama, what was 5,000? Mati, say the awaka as what the maba. Me was said they say a year tiano. You better inquiry. Didn't you think I said mean to me now won't quite there, my dear too. Say inquiry says a wadama. Say one to me, I say 5,000 50 and I never say 5,000 medium or 5,000 in Tiaman. I ain't na won your begging saying, one person a book a goose on one shannon, I can't so funny sick and yet. Mamma, one next or not next mansion. Or not a mansion. Fine, say Beman of Queen, yes, Camana. Is another will compose, be said, be at me. In Kuma for me, man, as a man who compose to me money be there. Miss Cada, men, da Ben, my Miss Cada. Di bese wa month na kasa me nko unua Mary hono ma me 30 cedis na da be na ma me menyim ma me skada enya wa na me de to me papa nim se ma me skan ton kwala ho ne ma se me mpa besi afanto me wo eka bia wa bo no betua menyim ko hospital na me kwa me fa so ko edu etwoma na me kwa me fa so to so na ko ma ne diu ha auntie adam so na ko ma ne diu Richard mama adie wo ho no mo a no kure wo ho a yenka oba wo ka se omo bosia wa trotro niema no bebre di aba se wo se e dan ne katitiri wo 1005 no animu ya pebi ma no na se wo pese ya se no bit by bit se wo ka inquiries no ya hwem na ka no bi ho ne ebetimi ahye agu a ya ka ho asem but for now wo se e jojo no ntitwia bibi ma teba enti da iPhone na ebo game me say ma ade no you see me kan dem me see ya nka se di kan me ne ma me mo kan ho asem dada I me say this man tin ko e ba be tin Matthias e de ono ma me kai na me ni ho ene no no de na se ma bre me enti no instead of say wa kan asem no benya abotre no menim ya beto ye ni minti ya bra be na ye ne nkasa na won twa nkosi sa bre no bra be na wodi bi ko mama mpacho be ma pa ke ka na enye omusi mi 20 inte me ka se ebia me ka mo be ma na wodi bi be ko na ye ntwa so na ko ye waduma mama me say this month yeah because me be na me yare kura ofie getting to be week afi na maba ya fi na maduma ura obetua me ka onye ntua me ka otua me ka obeti me nka no date bay with that say bia and then obetua me ka na so china me say onye ntua me ka into tua me ka ntimi ka say bia and na so china so de be mama even fi say anwumire kura otua me ka o china obeti me nka ene ye hwe wonim na wotu ya kosi efiada
Say won saka ma yente why? Mate. Won so mu pe bi o. Sister. He. Fa pe jansa ko suro mi de oba bi obama bi a wadwene wo fom bia. Me toche wadwene ne ho. Mansa so. Bodi kasame. Acho me Vivian. Hey, sister kasa kese. Me Vivian. Bodi nyina me Vivian chei. Me Vivian chei. Me ka Maria si nyina te se. Me ka Maria si nyina te se. Na me kwa nkoda mienu dada. Na me kwa nkoda mienu dada. Mensuye nyansa. Mensuye nyansa. Masa kofa ba akwa beka ho. Asa kofa ba akwa beka. Na me hye bose. Me hye bose. Sa nkola asem no. Sa nkola asem. Si akoda be ma chidi 30 cedis no. Akoda be ma chidi 30 cedis. Na me di misika be no aduane ama be ma wonhwe me. Me di misika be no aduane ama be ma wonhwe me. Na me fa nhwe me ma mienu. Me fa nhwe me ma mienu. Ebi nsi biem. Ebi nsi biem. Tierra de boami. Tierra de boami. Big mama kasa. Mama, Medas. I was set a shed that chimma. Na yet see no imagine. Eh, den pao. What would me know? Why ya kununti? And I want to walk no akofa for. And then a winyan say muno. Once na senior Juman Yankola, you didn't a media dum one. Make us say Nkola what you must have removed. That's what kwada want to be for me enunko. Mama, and idea may omo enya ba ye. Eh. And mo be what you $30,000. And what ye ba. Over there. The insemination to our dem. I when Yankola me no free ya media chow. Mama when you say Papa 36 when Yankola. So mo wadwini ye adwuma. Na wo yire ho bodwa masom wunya bode waton wunya kwadu waton wunya we na ade ahwe nkwala no na wankasa waye wo nipadua so ye na be ma bi ba wani ma wo bu 30 cedis na ekom de na o se ne ho kire na o yele me no aduane ma no eye presitina na say ye jimia na say ye de ade agi so no a wo twene ho a wo nti ase mami bon husu na ye adwuma hwe wo masa akola no se se akola we mienu na me ka se ko bi o so papa kra hwe o mo ye o sa akofa we ba be kan ena didi no kwa na fo ansa na akola school akola go school kanti ni na se fo kwa no wo sa akoda ba ma chi agi 30 cedis mami ye wadwini ye na hwe akola no ate na ye eda Ghana ban so eda Ghana for so because I want driver and every bro for me so you can say working hours. Na dey am he kura ye me time say me ni aba ma usika me maame na say wo kwa wonya wadwen say wo bobra na wo so kwa ye na so bia mu wo be ye adwuma ya na ye me nwa ye me ya say she wo oh baby I'm about what you want from what dear me akura Nhyira. So it's my turn to speak. Yeah, it's your turn. Okay. Now my dear Tieni. Mimi aba no. Me obi ka kira brante no but me nko ho sisi. Okay. Because second half na. Okay. But first half no. Nhyira wale oba bi say obre o. Ciao. Boy na bre. Ade. Me yi ni nsem ne bi. De boy na ye na e yade bet. Boy na bre. O wale oba 1 2 3 no adwuma waduru ba bia obekọ. Abia wadwuma wo ya Ni mistake no. Number 1. Boy na adwuma mo okọ. Okay. Boy ni free was an koye filling station. O senti ya ko filling station adwuma ni wura no ho. Boy ni free ho. O senti ya sa ko boy ni maame ho. Chese onu de aba ho. Abi sans character no mami ntunu fo nyai. Okay. Enye se oba wote sa ukunu bon amanfo. O man da pa daddy. E ba san so na se be ma no so unu se wo ye ne sa obati atua. Okay. Because baby odidi e bia no. Ukọ ho. As opeso say ho. That's all. Mr. One be man e wo ba. Ana situation wo. There are so many ways to kill a cat. Ya wo kwa baby obefa so anu ukunu be dey. O de ukunu ma me kra no akọwa. O you right. But ye anu friwa, ne sister, na dwuma wura ba ko. Na chese afi kra de onu oba bi nyim. O say trezi sa oba no so. What kind of dirty and idiotic character no. Enye o wari oba bi say ya obre. Wenim guase. Na kwa no so anye ne ye we ni anke ba na tie me
Naima, madama, me kuta udie, miss Bema Nanya de, and idiot, Miss Mebasic, Meto to a man, Nemo Munia not yet seem to know. Says Sakaratan, Ebiana, and no crown or difference, Yanoa, Bema back on Ediano so. Ebesi we dey. I did him okay. Yeah, okay. So be wo bi mu ase to me alert no man ani ba no so. Okay. Na metie na yese me ere du ha. Adan ya me pon ya manager frɛ me. Me kwaya me ere na tiwe. Adan ya. One verse can to be. Problem a wasan de ba wade ani mu no. Wo hwe agya no enum da. We no me we issue al ma me na fie. Ba bia okunu didie. E ma bebre te sa. Okay, omunya ye. No adu ni kunu adwumam, no adu ni kunu director ho. What kind of ayi mosquito life say. Okay. Na Bema na the second half no. Na dia mama me. Yo. Ama na wo mo nyanyam no amunim ne ma esa moto no. Me ba wate na me pese obobo so na wo hunu ne ma wo to. Na da ma no oya adwuma be. Me ba. Onya hwe. Oya adwuma. Oya adwuma. Now your day. Body e se no kokko de mo ton beans. Okay, ti body na na wo yo yenko abobo so ntantantantem na mehwe ya no ya wo ya che ti ye be wo ni aboa ye ho ko afa na me be wo baby bed nso baako baby bed baako na samina box baako na feeding bottle na kwala towel pampers na me toy pad na de woni bi okay kwala sauce ni undersheet okay undersheet ni dia de wo so okay na amu baby oil ne samina ne rubber so ya de se empano so enti e ho no be si sei an si 1005 yanko na to de bi me wo hospital so do mo jemi geisha soup mi ensa one hour ya na operation okay para zo akesi mi no na mo jemi de ton so mi ensa okay enzo ko si 150 ma jo mo bo wo tali ama me 1005 plus 150 cedis yes yanko na akwana tali me de ko asoro ni si 200 akra ne de okay 200 plus 200 more mami o 1005 plus 300 plus 150 plus 200 1005 plus 150 plus 150 plus 200 plus 200 the meje no hono ma duro no so 200 na because you are creating me because you are create ba say okay and 150 plus 200 plus 150 plus 150 ana scan am ko try me try ma ko 5 na me kokko no so me kon me by 10 cedis and so me check and so see 300 scan no so scan ba say 50 cedis 5 scan e dey scan na ucha pelvic na dey okay am go ma me ko try ana scan ji e ko he sa onyem ko say ya 150 no eh for ana scan dey kono o say 50 cedis scan are you sure kono mo fine na ya makwa ko twa because amo ai minds dancing yo esa ye 180 ene uka skateti no na ye 180 yo 180 yanko e ana endun so mama me toy no so me toy so cha 5 ba ku 50 5 25 250 plus 30 no na I say 280 yes ana endun so me toy na mama me toy 30 ma one box na 200 plus 200 ana me toy vitamin C so 80 cedis plus 80 cedis ama sama me toy ferrum fortunes and so 50 cedis 50 cedis ana esa koto vita 4 wo kan ye se na de nyenyenye o vita 4 so 80 cedis vita de vita 4 enu ye de vita 4 bebe o box mu yo konkomo bobo ana me super na me to vitamin C ni so 80 cedis no boy 80 no dada o musama me to for ebiem ada na vitamin C asa moja e wo form ten no na o ma me de fra we plus 80 yanko ana me to one basin so 20 cedis nsunsunro ni nyina obaje afa kwa no try 20 yanko vertical now no ni na check ana has ferrum fortunes and so 50 cedis plus 50 vitamin C 80 bm folic acid so 10 cedis folic 10 cedis has metal vitamin C 80 cedis ferrum no so 50 bm ana totima so 200 bm ya wie e chere we bia ni ho wonya say minya 3260 che den e ko 5
And I'm a chop money in so. And so they be 20 cities. Obaji de be 20 cities, madam. Madam, and I'm papa. I am a bow minimum be Obaji de be 20 cities. Oh, madam. What a man when I'm so what? Huh? Dabi Obaji de be 20 cities. Oba pimfo. Ha, who go school do say mammy? Now watch a crowd for 30 cities. No, sister not ready of what they say. Oh, what is that? What is it? Sister, I fear how crabs and say, moot you cry is it? Now, I don't pay the other day. I can't wonder feed baby, so I am. I said 20 cities now, and somehow we some now you know now be 20 cities expanded 20 now be the sign of already day and we already day and you already day say you know what will be to feel so yes 50 cities we 50 cities ma'am one and 50 why did 21 and so amount hey am I go who do pa asasi so ha hey ya wa characters and kasa ye bu hey lady na wey o kasa na ma me abre panyi o tie kra say ababa we 20 cities na me 20 no 20 a day 20 na year because what the full night kra 30 okay yeah you check here why your money yeah no kra no what the 30 atufu obo na biane na be ko 50 20 no how Vivian oba come 36 years na da bi o ko full sleep no to biane man sani chane bi o mu chichi no case kan na 30 wofu no mfaka na ofa modifo ni mu ana kokwa ase ben kono nwochi wono efroze petrensa tata na ma wa agogo tu fi agogo na ebeda wo petrensa no me nyina na wo e wa agogo mapa mum de nyame anim ni tan bia big mama ka se sabi ya jimi ya na o se bi mu ye kanisa because eya na de eya me no do da pa no e de ni sa no utimi bomodia faka koda be machi eji 30 cities em plan no life say na me ye adwuma so meja na hu no ntu ye adwuma to ya to sankola mienu na nyame di adom wo no na wontimi hwe o na wonyai adedade life na nka say ye plan o da bia ya kan say life na da o and you have to plan it enya sa wonkom I was say wo hu say na me pe ma brabo enya sa da bia say ya na mbecho list abatintintin o eya na sad because ucho ya be na no gina che the time e brofo wi o say ne time na ne time but the real fi say wa no koda ya na wa nwene time na no e hye so no wa nwene ho eya hu mete o gina so na nya na no so o kotwi ka ana me ka so wo ko baby ana e chia no ana ya ka kire wo abrantie wo ye de ya wo de ka tibetua Richard went to Kano. Rich ana ogusuchi. Nyato. O tie yo ene tie why na wo yire wo de ama wo de achew. Mama wa shebo wate. Pe bibi ya wate. Ya de no ho. Se wanya be ma kra bie mu a wo de hurum wunya nsu ya hurum. Na wunya powder sister pa wo de bonje mu nje mu a na wada wate. Na wa woni padua so no. Ye ni yie. Dabi ona hima hwe 9 months 3,000 I say so say wo se wo ton sa de no krampa kasa bro wo ska Bebre sa wo se wo ton wo jabade na wo de 30 cedis no bebre anka wa 9 months o cash out a yo so no no want to what three fuei nanka ni omo because hima ayi sokoban wa and na gas no ayi mamefo no mu nufu ate agu no ana omo je 60 cedis ana gas na omo nufu je gina no 1.5 what do you know I mean price ayi for no ayi dadam high go from ayi me nyame fra na say aho kwa de na elfo aho no omo je 50 cedis ohene na say de ayi omo bia do ma ko jansi na say de omo bia na say de omo bia ohima woni mbo na say de evangelist woni mbo omo bia no ma ko jansi ho and for 3 million Asas for ye one night and crown so no fum
Uba so my 500. Mama. Say oh, I didn't know. What? Adio kan de no ano no. Won so hwe no price no. Why Obra so ati? Wow, be Price you. no say ya ne ka. 500. That's right. Uso mo ya 500. Ya so hwe mo. Uso bi why Obra so obeja ka beba nde eye wu ni unya ko. That's right. No ya 3 million. Eno e friend ready to Oba no ready. Aya obekire ma. You media man. Yeah. Adwa mo bi sam sa call so ma so mama nko ye investigation. Oh yeah, undercover, Mr. Order. Amen. Now what me yan kan be man why? Ose na what? Okay. Meda fuma mesa so na wase na me ma wakwa abasa oje bre na wo ka me ho na ye kokoshe video no e baaye na ye bre yi yen kana sembi. Hwe se wo obi di na asem edi kan e wo asem di bia no nkire se odi bem. Enu nti yenka na ento ni tirim obi waye obi ade nipa na de wasem asem na ba wabeka ono ne side ya frew chire wonso odi emu ne enti ase ne ehun ehu ne oka no kre ne efa yentu ya wenso akwakoya manso ena wo adwuma mu working hours ne de frefre we de stable wo hia no na wo waste your time ene ne ehye mu bu sebi atopa wo bu atopa gu ne so no eno de wan kai se wo bre a wo de ye adwuma na wo de ye sade no afei na what exams na results abana wo se wo take responsibility na ye hye edi ya to ye na afei na wo ba be kire se wo working hours bia na se wo time bia wo waste no eye ma ye nyesa wo eye ma ye nyesa na bra ye hia ma no ensem de na ye kan eye ye mfa saa ye masa suban na ye fa enu ye nkura nu amu fa nkwa wieye na wo koshi oba ensem obekeka ensem de unya ne wo pewia na afi wo hu oba ne se oya tantan ade bi bola so ade bi na wakofa na ba besifi na ye ma na nso ye duabu bi ne ye koso nyina ye ni tua kofo de ye ni tua ni nyina na nso ye mfa mofutu wo mfantu ye hofo wo ma mienu nka den na wo hwehwe wo wiase bi den na wo je sempo untumi nyai ni kemkwadu yi dia masa bon ho ban ne abakura won so anu nwieye asan so akwakofa foforo de aba pie so ene hye kwan ya de wo fa so oba kama te se wo hye ne ye de ewe ye de wo fa mu wo eye wo de sei na wo pe sei na wo pe na kroja ba bi obedu bia no pese ohwie bibi ewo ho obi asema ba yesi oni nipa ne nyem oni obi fufuro nso nyem ono na asem sa nipa fufuro no ne nyem na no na asem fa ho be a no so kwakoye hwehwemu ahwiehwia ene kro ya no kro ono de nka na asem e fa ho be hwemu na solve wo de on solve wo de nwie ye wo kwakoye hwe obi di mo ede bibia wo no beka sa na ma we nyina aka ho ena nkofo aware egu we mu nyina aka ho ni asesa yesuban ya sa no mekoso ade aye adai de bia ye bodawro de bia ye tufu ye kansem nanso ye mu binum ayo madwen se nya ade o mefa mofutu de eto omofo ye bekoso ade din abusia na ye nua be man se ne awosifa kan asem wankasa yi but wa hyebo se obebe fidiem ha sei no no so ne nkire mu wo no de ba betudwa eno nti ye benye otwen hohom ye betami twuku ni atwen ono so ba na ne nkire mu de ba betudwa na afa abusua ya hye ni esiesie na e kana ba beda ho no wachia na afa obi ade na sundwie akọ aha ana mde obesi mosofo na akosua ade pam na mje adwa na mde dwumade eba wa akọ mesra so be like video no wa share na afa so wa subscribe ede amame ha emergency Ghana TV ye be san so e share da sene makrawa na madawase